nonsia aboga na de shimaya ma obibia achima makwaba edeba ahenkan ediokunu miesa echipo miesa kasafidie eso ene eye ebnada wajefo bosome ne de toso edu enan afimpinu ene edionu emiesa braso ese ensem hodro asamufo agina ntenten yasemu efiti nru anwumre na besi na no peye tenase na yedi ni nyina da ebesomo se anopa no nsia kase abusia nsam no edoso pa na ne ebedimo akotin ebi ene se Waloya ni bidi atudwa kiremsa wa manga na sabre wa ha ani ateti aye na mu nyina na enam yesuban ani ani yebi na wasa ohaw ani amania Ghana enam yi enwa ana eye wasuafo no ana ahyenka bubuni mantamu eso ensoso asra Ghana fo so munya botre ema ban Abusia anupai kasie mwa ya betre so bosomponi adieni atremu ewa gabon ni mona gabon mpani akasa afọ wamabatuo ene wamamanyo sam ehwotwen wasu betibie enanu pei aya no wadi echi abe fontentan kasie ne so Facebook aya AHENKAN933FM muduwa na wa like wa share wa jinchire wudi egu ebresemu ya bekinkan ni nyina da ede ama wo YouTube ne so ya busia tenten entifa ho kodom bia koba ne sa ye dwumedi a wodro ekoso ewo fidwemu nyina ye nya hyase anatsa bon kaye kama na ye koyenima sa adwinchire kro na wodi afa emai so 0594841044 0594841044 ye bekinkan ni nyina da ade ama wona enanu pei yegusu kai wo se ne eye vows day ane ye chiredo enti ye chiredo sana AHENKAN FM ye de ntuma abo Brifaland Hotel for dia no wamuso de wamodie abo ye dia no dwumedie kama bi ne nanwumre ye de ehhehye so kasem wa ye de mu chirechere mu nyina da eso ebebe nanu pei anwanu mienu a ye sinkonwa ewo eno ekua Afrankuma Studios midin ene mame ekua Janewa mene Adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa enti wanimu kan afe adishimama ensam no emu enchiremu eni Yesha ensam no asia na yedo eko eye enkan bupuni mantamu na mantamu no soafo eyonmunya for Henry Cotti ode ensam ode de atudwa opanyine won se na nsen eyade se eja wodwo kakra te se nsuonyino no wasanso awosu no ebiem se kinkim esanso oba yehwe adwuma wobo na chese enya adwuma ketwa na ani nyina so enam so ya magana fo ebo na baso pa titu ne nkam bupuni mantamu ade hye no echem so hwe adwuma onimanya for Henry Cotti wabla na do dan kwa akufado ne ade mantam no ehya ne nsa no adwuma dia wobo no adwuma dia eso ani pa na opanyin dia tudwa echire mu se nyamianim nokure ni ayade se omanpanyin eye na afam die bia de no ma wodo de igu akwa so se de be boa ama oman mu so atimi adwo ama Ghana fo ye nyina no eja eye anigye sonko ayeso ye hwe se be ma oman mu no atimi aba na so opanyin echire mu se ayade se no ma gusu anso na emu eye den achese enya de ketwa na so ne nyina emu no osre pa wojira na nadan kwa akufado na emu ene MPP aban anamu na wode jato akese ene ade sede akese de ma Ghana fo nyina se Ghana fo nyina nya botoye mo na wonum nyina num suo ntwan wo pe na ohunu se kakra ye de akokɔ so banum suo na ye fa mpaebo kese de mu oden efanta aban na chi sanse nya aban ne pe ena akwakoba ne se sanse bibi ne firi soro abete bayira homamu a ama bayira so entimi amu akese esanse na nka aban no na ni suade hunu kese pa ne se obetima toto nneoma ama Ghana atimi agina baabi ye ama nneoma mu enso atimi aye mmerade ama ye nyina na so aban no ekire mu se so ohwe hawa oba ye waba behia na chese eno so yade baako a ama aban no nani so aye ntoto kakra ama nneoma enso so aye pinso abisi basa ede ama no na so se aban abamu emu ya onani gusu a wototo nneoma kaka nani na wohwe ani mu se ne sabetimi akasika bi na timi aboa sade betoto nneoma Ghana mu yanom ne de e wose nyina so timamufo ne yeso timi nya gidie mapase eye de ya aban no ebetimi asanso adane nneoma ni biem ama nneoma timi akọ eye enkan etu ono de wo sere Ghana fo eso obi anya twan honhom obi anya gidie mu obi abamu emu se Yesu ti ase yin kwa de na aban da so wa aban mu ne die ogidie se nneoma bedane
As a regional minister, Greater Accra, I share media district ampa undoubtedly no krum aiding Ghana my aiding including Greater Accra. If he sukun some, if he human some, na we are some. Sometimes ya na ye can ya mana yes a Ghana asem. Say we are some. The moment no to say the president aka Dr. Baumiaka and formal and shed the end yet de. So as a regional minister, my appeal this morning said, Mr. Ghana, my enfanye politics. Nemu yemfan paibo enkahunka kraisan say ya ntu yemwo na say ya nfa unyamesum amfan kahun bedum lebino na ya nkasa ya se kuro na yewo mu no. AHENKAN933FM. Ghana adeshimama ene awuti yei oye enkrabupuni mantamu swafo Wunimonyamfo Henry Cote enono na otwane nkase no suri tudwa ekire mu se wogina eyesa eye ninsam yiso na wode ayakwanya kese na afi wapepa wiem esa enenam wiem sai ni dibra mampanyin na nadan kwakufa de amane se wonye kabuni mantam so afo no wotire mu se won pese eye dubra ne abiem obese woni na nadan kwakufa do agya adwuma eye na saasem no chem se enya no kra da biara eda enya de se waboni tirimu pokura mpo da biara da se wono no pese eye kabuni mantam so afo dibra no wojamu de to wono mo da bi waya kra do se woni aban ya ana bai bo adwuma kosi bra Ghana ye nyina ye begya tum se enwoma asindadam biem anase bre bi beso na Ghana fo aka se da bi tumi no ebese agifira aban no ensem se nya sa pa de a wonye na adwen da biara eda se na nadan kwa kufa de dibra de ama no no ojemu na ajamu kira obekwaso aye adwumaden abon ho mode aye na fam die biara a ye mampanyine hwehwede afi ne nkyɛn se de beya na mamuo beya akono no woso de sa adwumade ne nimdie ne nya no ade beta aban no enso achi Minya 77 prediasa. Na me ko abroche kakra. Na me won yan si ma resign. Na am say na sa na resign. Enti to say president akase me resignation letter ba na. Enti afi na de no mu kase me si ma resign. Me de me regional minister adwuma. President ama me adwuma. President has not given me any indication that he is not interested in working with me anymore. And as far as I'm concerned, I am working and I shall continue to work. AHENKAN933FM. We a Greater Accra regional minister Unimonyamfo Henry Cote ena adeshimama no pay wono so wapru ni minimum kakra wo AHENKAN933FM akan kasebo eso Ebusia ya tu asem ne so na communications team member Emma National Democratic Congress no mo lawyer Chumberima ene eba ne mra so wakwadali wo mu pa wo pani dia tudwa a wo kyeresa ene o hwese ne wo man ohaw ene atete ebu kamfa mo man so adehia sori no wo mu tini so na ne wo bia kasa se ne kasa adoso e wo man mu a wase ne nyina ya abaye o wa bangwam ne hyehyeye bia wadi gu apon so na emmoa enu ti na ma ne wo man no akoya se ne etwa nso ma amammo na ye piki paka wo bia ehunhwe na woto ne samso ne wo kyerem se hwe sa amammo ya mampani na nadan kwa kufuado ni na bedi ekire Dr. Muhammad Babmia wo mu ebu no wase enintire ne akuku dama eba na mamu a wo makodali wom wo mu sansu ni memra no wo mu tunifuo wo mu kansa ma wodro ekire abansi ni nyina no enya de a wotieye an wo tresa aban ya so brachi a wo yeye a wentie wo mu sama wodro wo mu kan yenti na amene wo man Ghana baby ayedru ya ba bedru wasinka yeye na aban atie wo mu sembi tie wo mafutuo ade hyehyeye mapa egu aponso a agose a wo man kama muo no ejina ne naso ye panke esikasem so gina brane enso esansa aban ntie wo mu sembi na aban aya na adwesa wo no anatumi kura no entinye opabia no obetimi aye no anene wodi ne opabia egu aponso na ama wo ne wo man Ghana baby ya bedru so no ya ba bedru wo to ne substance wo chemsa wano na anu ada wo hu yesa AHENKAN Chief Justice ma mi sofa ya kufu ene wo gina mu dendendem ese wo mprema aban fa wo ne nsanka wo musika ese wo de kwa koduetue ka ene domestic debt exchange program ehun san bebre no wase nani agiye papa kwan bia so no ma me ne wo ho kwai so otimidi ne ho agi mu bie ana ma me ne so wasan so kire ese wo ye Ghana ni mapa Ghana de hye eda na koma so
so wasanso akere se wo ba ye no wo ba besom Ghana no wa ma mesom ampani bia anase wa ma mesom abaye wo abangwam na mom wo ba besom Ghana se wo mai Ghana eye ni kuro na emu adehye enso ehia no entini wo ye no se ne kwan esoa no na wo tos na wo kirem se ma mi sofa yakufu ekasa aban eye ahomaso a wo se nukura twodo abaye wo abangwam ahomaso enkwa na hye ne ma nti oye bibi kura na wanwiti mamufo ehwo wato so edinsem ni bi eka ho. You are here because of recklessness. We got people who are prompting us. One more ye bobra wa man musika se mo Maakye try say koyi na say won koyi. Taking it the likes of the World Banks, the likes of the IMF that day. One more boy ye ko confirm be bra basinko. Swantienti Mpanisa no nyo ngoma tikopo. Eno ni aban ya tikopo ne ayete ho a ene magye nsem anu asai. Na wo ga bi na wo betire ma kire maame a ono ayam nanimfo years even older than your age. Abe Supreme Court judge say aye voluntary na opa na adwan no to do anim. Again Gabi said she erred because she didn't get the basic appreciation of the issue. Which of them what did the woman err though? Is she wrong for saying that the government is arrogant and very disrespectful? Is it not true? Abusia ani Aya wa lawyer Nima Power Sansu your communications team member Emma National Democratic Congress NDC Amanyuko no lawyer Chum Berryman. Na yakuyanim ewo anopa no sia kan kase bono esusu emu na enra eye February bosome no ne da toso du miensa ewa fempino ene aduono miensa ensusu emu na sadai eye dapot ye wayi ediasu onum a weye kasafidie awodo wode enso ebo eye na baso pa ekire se ampa kasafidie eba ye no aboa amanei oman no so etimi ekonanim mekire radio entina ye International World Radio Day na sadai eye eda enam eye United Nations Education Scientific and Culture Organization so ana chese wonum yi dapot yi disi wonum se eyeda yemfa enkan eye radio se eba ye aboa emoaye ede na etosini womu ede na ekonkan na yenwenwene eye eho no chese we na eyomu nhia mudi a ene toso makomako eye aduasa ensia 26 conference jumadi ase na omokoya Just one more the we kotu dwa eyi sada we edisi wonum enso so ana chese no eyi na ye November bosume no na da toso me nsa fimpino ne adwuno baako enso so emu 2011 na wo yi dai disi wonum se yemfa enkai eye radio eda na eno enam so ebi ama Ghana for do na afiase a wonum so kire omadwen da ne duru pese de meka ye no wonum kire omadwen a se ye hwese radio ba ye ne pompon so de eye se eboa se emwa ni nyina no ye kai na afi no de wose ye hyemu putupa no ne ye hyemu putupa na afi so de wose ye hu aduru na ye yemu sachire ne yetimi aye ho ensachire ye na ena enrada no aye de toso makomako aye du aye mienu 12 edition no na chese no na ekoso a aye World Radio Day no na asem people de etoso no wose aye radio and peace na chese kasavidie ni asumdwe ina ye nam kasavidie so ne ya ma asumdwe enso aba eno ani asem people na chese eda eye eso Ghana fo bi ne mo kire omadwene said the radio SB boa won mabrabo ene said the radio presenters bi mu soso edu omudwumadie SB fa ene abosobode de ebi mo ageye ebi mu soso ye omu aduro ka kire won dwumadie omu edie no se esefata se ensefata ni nyina no eye nsihye ya na se kasa ho a etimi ekoso enra na mayentie Ghana fo won mo ensoso ensema won eka edifa eye World Radio Day no eho ye tie mamu nsem se ni biaba baby ya ombe bie ni bia no so so de omo amanko school kura omo tie ase je so mo na akatwi kasa na ye tie ni omo pacha na ase ni sikuma se akura ya wabo ha ya ene ya ye betinti radio de ba na ye ama ye ni abi onfa so de bibiri ebi ni se o share radio a mana enye ni so ade bibiri titu yamesem emebu no ni wuntie so apani o tie betu de ebi so etu bafo radio ni de ebano enya mfaso bibiri amana ade a wonte kola wote na asatire wi asenso enya mfaso bibiri asembi ko ha na wonte se woni radio a wonte radio ba ya aboa yen
Aboy ne yete wiase nsem nyina papa ne bonu nyina yete the radio for yam ma o maba so mayade radio ba de yenya mfaso kese pa afrisi because first na nsem bi wo hono mo ana yente but nam radio so ene nsem trofo so enyuma pa mo ye e ma yete ya ekoso wiase nte sa nka yente ne ma ekoso wiase nti radio ba aboa oman pa abusuafo wei eye Ghana fo wonomo enso adwenkyere a efa eye kasafidie ba ye no enso so eho ne nyina ne se na enra eno eye 13 February 2023 no na eye International World Radio Day ana Ghana fo ekyero adwene omo ekyero adwene efa eye amasafo a atwe eso ana de shima ma so yamwate de omo ekaye abusia yanyina asemi so na yentonkra na yenkra to na ejebo ejanya beduru abrewa so yipoma ewo kwan mu ntene 14 February 2023 na sane eda ne de nyina ye bo hu dewro ane afibia ye yesu sa ebre yedru a ye be kire do Vows Day enu ntene de ye ne AHENKAN933FM sane yaka kwan no enei ana ye ni Briefland Hotel ye ka bomo na chese Vows Day ni ye di ne ekwan sonko so kranti ye to nsafro ene ye tiefo papa bi amutie ye munyina momra monfo do ememo do mu e wo Briefland Hotel achimanso manso Presby School na chiwa ana ewo na ye nyina ye nka mom na Vows Day ni ye ni fefefe ene nwumre na nwotwe pepepe na chese ya shase enti uba wa AHENKAN933FM adwumafo nyina obeba betu obi opese ohu ne bia no wo beba abe hu no nti ne hyane nso enwumre no nwotwe na chese ashase ne yeshase so a etwemu atola wa wo bra na wakwa akoda wa mre so dia ane ene wo na ye kosa akosisi ebesi 15th no emu enti ene enwumre aye Briefland Hotel na say so ye kwama no ne abusia ya to akasia ne so na ye tre so bosompo ade ani akere mu ewo amanone ensem emu na ye kwa kopie mu ewo Gabon eman ni mu mampeni anasa president awo Gabon eye Ali Bongo wode atudwa ene enrade ya na tewode sansem nyina atudwa ne tintini tetia nsem ukopie mu ewo Gabon man ni mu a wo mo hyehyɛ ye edanso krade sane oba man mu a ene ye tu aba mampeni bia ye nim so mfie na ye chi no ye besanso akwa akoto aba ye tu aba no wasadi nkunima mfie na ye de ne ye mfie na Gabon de ne de entisa Gabon man ni mu ose ye tu aba edema osema mampeni a ene obetena so amfinhia enso wachi na ya sanso ato aba ana sane o my Ghana ye de ni sifate no wo ye mampeni te sa mampeni na na adedan kwa kufu ado afimpinu ni aduonu enan anya de obetimi agina biem sa wabetena konwa ne so amfinhia ne nwotwe enti ni wo sori so na obi fufuru aba wo mo de ne de entisa wo mo ndo se ya to aba ma na obetena so amfinhia ne enso ni ya sanso to aba ma na odi nkunima amfinhia ne nso biem mo besa tena so wo besa sanso tra so gina sama peni akwanya wo kwosisa wa nkasa obebre ne wakasa o afese dia me nyina biem ntime makwan ama obi fufuro so aba begina ne wakonche ne obi fufuro aba sa ne wo mo ede ne te afa aba no eyemra hyebedwafo na wo mo so de ne ye infisia ne nsia ewo ye Gabon man ni mutu ye mra hyebedwani wo Gabon a ene obetena so infisia nsia pepepe ne ye kwakoto so aba na no ana mampeni o wo sabre Ali Bongo wono so wadi akonya na che papa na ebra ne papa efri mu ewo eye 2009 mu ana wo mudi ni si yesa mampeni efiti 2009 na besi ene ya mene okase wanu ana ogusu eye mampeni ya wobia entu no na ene ode atudwa wo chensese no wo modin hyehyɛ ya wodro egu aponso se ne be ya bema kwan na kabi mami kabi amamu osusu etimi aye adwuma enti ne hyehyɛ ya wode aba echemu se sesi anu wo ye mampeni ne atu abama wa emfinhia nso no nkobie wate so ade aba emfinhia ne num 5 years echi na kyese wasa so akwakodina na ya to ba aba so de ama wose wei no eye wo mo wombegina se mampeni ane wo mo wombegina asemra hyebedwafo no wo mu nyina emfinhia ne num enti se ya to aba ma so wo ye mampeni ye ne ya to aba ma obufufro so semra hyebedwani a ane mampeni ni firi abangom a woni ni nyina ana efiri abangom
musa kwa akogina ya to aba ne mam na se musa su di nkunimu a mu wo ho akonya na se musa so aba begina na ne enti amampani Ali Bongo edisa ensemi na se nkratwe ya tudwa ewo gaboman mu nya na o chemu se enfishia so na ya na edoso ekoba ne saso na tse kasa wodro na ana ekoso mentimi nwase ana ekoso ewo gaboman ni mu enti sanhye ya wadi tudwa ko se nye wono nko a etini mu po na mom wane amanyukuo enkaya wo mo gaboman ni mu nyina eni penifo a wo mo ka bie wo mo ana so wo mo kotena se de komotwetwe we enso etutu so na wo chem se komotwetwe we ehase afi etwemu afi pinu ne aduonu mienu ana ehase ne wo ma twinwa ne enti ase aye adwuma wo bia agye atumti na oso wotimi pekwan na wodi ba betu dwase ne be ya obi abeti ne wase enti fiti ne ya edi kwekopie mu gaboman ni mu a wa mabato ne ensakra ya bem enye mfishia ensum biem ne mum mfishia no enum Ghana de shimama ebegina eya amanane ensemi eso na yade eya nopa no si aka nkase ebo ne mu nkyeremu nyina so ede asi yen aboafo eye ama safoa atwe wono ane bemiamia video ne furuma ede ema yen kama ana afi Kwame Asante Adaroma Facebook live YouTube live Owura Billyman technician on duty yada aboafo enkaye no nyina ase ene ahwefo amhwe Facebook ane YouTube nyina so ase anopai wa kenkanfo eye me adwen pa hene Kofi mensa adwen papa na papa endie wanim kan mene ahofe achim police Mame Akria Janewa Kasia Bonasi yesi achia mupi